prapra kwa mu na yapon na yakwa akoda nyame yadomo wo kyena na yasan ede abramo eno ti no ye ne yatime ede bibia kona wieye wo dwumadie we eso anase TV we eso no so ba pa onsima edunum wo sompa 93.1 ye di atwago wo sompa TV ne so enya asem keto akora ekoba gesi semprimo bema ye manakwaba wasa free crime abba kumase obeto ane dwumadie so ha kakra frise waba kokoba gesi abba back to kumase enya asem ketua dwumadi obeto omra samonka the nation sanke wofalumba watia ne nan achi kakra nyame yadom ochena mobetene nka producers ya ne wo mu edi dwuma kwanta bisa Isaac yenyina kwanta so ntwema ni nanso ho a ena ye begina kokosachi Fletcher eka producers ne wo mu kagyakum wo mo dawuruma ene enya bi edeto aproso ne tunu sre ene abasa edema mo ne esuamu ade na datia nkwa mabi no atimi aboa brabo pa ye dika aka ajo se dwumadi se afutu sabia yifiri mu a enye ye dabiada na se wokoto se pani bi wo tuni bafo a na wafa konwa transe do nsasuma no apebi atie eno ene som passe penipa yafa ede ato ye hoso no na wukọ master control room hoso so a safo kantankan go so ni abrate fa ye de abrante no woni azuka o mo dawro ma na social media applications no de di atwago enso ewo so funtum pa katachie srebia bonchina na atwetwe kodi ewu atweme ansa ne yakosa na ase aboaji fosuo ni ntin fosuo menam tie adwam na mede asempa nipa ekobose asase so kama adotika chiro bi no bi so nka chiro bi se so mpa asempa nipa no omo ba so so omo aba no vim na ene asanteman cancer krobia asante kotoko hene nyam kase asantema wura nyansabo akwano no na asem a wo ka kire na nanom atan konwa wa asantema mpone se the occupant of the silver stool no da sibre sebo su na nakwa akura ti sante hene se eni kwan se HP ese yekope ne kurabia na enyoma enso isimisi so enuti na nanom emfa hyehyeye enwu kwam na wotwe dadie ene ayuyo no nyina da omonfa 40 days pe na omonfa enye san hyehyeye no efiri se akura ni kwa so hye frigi moche na nyoma enso entime ensisi so enuti na de sante hene aka no papa so jo kasa no akasa we enuti omnasamwa na de aba no kwaku na bibia bokọ de yetinkwam mu de na chese bokọ so anye bokọ sa na so yetinkwam ni afa ne sa na so yedwada dwada dem se wo mpe wo ho dwada nye fosu na obuso obi okuru mu obi a se okutaka na se oteka mu a na traffic okuru mu no odwen ho awonti ase ba ne sa so a na manfo sebe nkwasi aka ne aben bo basa ene ekoso na fosu minim me ka se meni da koto mo jama se maka cho se me am papa mo na samwa me menda ebe fosu se eda woni misem ti efie nye manne awulumane da TV ne so no safo de tobo asa na ebe ka ho nsem na ya mo waya de safo awulumane no abobra yi na waya de ekase kotoku players enya kotoku players nko players wo Ghana ha de obi a hotechima wo stadium a onno na eka bebi fishu ona twetwenwa ma wo sa begira wona so na me adma memenda ebai I think so be kan wasem na opemso akasa na kasa opemso akasa na eye foso no mesesa unse yo ahefu bebre ho no mo a omo fie kwa animu ana sante ye wakonwa bi woni kwa se eche sa konwa bi woni eche a na sante chia ye wo hini bi wo wu a ni nsia na mu ni kwa se eche sante amane nti opemzo akasa ye nnuane ne ya adwen ye nnuane nti sante mampompanyfo omo nka omo hontentente na asudwe ye mfanto bebieda na enya asudwe opemso wabre we de nya basa ne 7 pedwasa pusu biani ye mfa bento bebia na ya bre
ya bre boko we ya dwebra wo nyenkosi akura nyenkosi akura na asomdwe emra na ewu achi nsɛmsɛm yɛmpɛ bi yɛpɛ ewu achi nsɛmsɛm a ɛyɛ papa we yɛmpɛ ewu achi nsɛmsɛm a ɛyɛ mansosɛm ɛnyɛ papa bɔkɔ adwebra wo ɛwɔ mampɔm ofosu enko no okay ɛno ti sɛdeɛ owu afu asante mampɔmfuo mu no britwe abɔ ɛwɔ asante mampɔm ɛno ti asante mampɔmfuo nyinaa yɛmɔm nyinaa yakɔ britwe piehie ɛna ɛkoro no na asante mampɔmfuo si genti akora omode hwɛ kwam enene wagya won akwantimfin da asibire se bonsu nana nyame fa ne kra emfa ensie ye ye ko akoyanim yanim ten na ye kromadika ka kire ahwefo ne atiefo nyina se ye bre no ye hwai don hwere ba ko afiri so eno ntino wa amantem a no nkro no bebo no na afi na amanfo bi efrefre ademu ama ya bakọ nti ya na moso mama mo ho atumi aye ha orofo enafutu semo ye de ebrew no ebe tetetetetetetia na efutu sem no eye very soon mretia wa orofo abrabo no ache uyedie ache o nanso so ene me ka kire se eye mretia wa yimu a ene nyankopon eba ababishira aduru so wa brepawo wate penten kwa ewa brabom ede ben ena wo hwehwe afri ewiase asetenam animu nipa wa ache ama wabam eyabuo eno ena meka cho na anwumre se emretia waya mu no emre no aso uwie suku wakopa adwuma pa unya bi emre na so wate mretia waya very soon eno na nwumtuni bi ede bo nwum no ose we are going to pop champagne very soon eno ti say yes very soon ne yakwa akotu champagne na no dia na anigisem eba abebeba orofo awade no acha dodo be ma no ba no okọ wo ba no okọ na enafutu semu amede ema no say very soon no nyankopon ebe kasa ho aye ho nsenkyere ne orofo abawo no unya bio annum niro sa ko hospital sa wabam ayabu eneme kan kire odede bi se wo payafunu awoba ena acha enne anwumre wasempe nipa afutusem so no ye kan kire wo se emritia waimu a nyame eba abebekasa wo ho abrabono emu ye dene amaw wo de tare na awai usomu na abupon eno ena ye ka cho se very soon mritia wo ye imu no yakopon eba bekasa ho orofo awade ni mo ye diama wo abrabono de obedie kwaduru babia ya na emu aye dene se wo de wonsa asi wano ete danchemu eye ho ani eno ena ye ka cho na anwumre se very soon yakopon ebe kasa ho orofo eduru baabi asede wusi enum nubone no kebeye na ka ukura ka wajai na ka wafirim nanso so akoda ne oso ade so anijai edene mapa ene me kan tro se wo ka wonan etim fom na se wo weta so na so onya akokoduru a ene very soon miritia wayemu awrade ebeyiwu na ode wafirim ede ben ena ada ne wo so ade bia opa bi na wontumi enyaye eno ena meka kire wone se very soon said yes ya che no orofo ene se wo nyagidie ewo krupo twedi ampon ba se yi adomu a miritia wayimu a nyame ebekasa ho eno ti ade bia wo pabie se ya adwuma se ya bawo orofo nyame ebekasa ho ene anwumre ti ade bia da ne wo so krankro ana yade bia da no so krankro no orofo enne nyankopon ede ne nsa ebeka ho ama otumi afiri wo yadem ana wasode afiri wo yadem pan so eno tibi bia da no so asempa no enne anwumre no nyankopon ebepagya ede afiri so abawa hana sede na nani asia bre no enso so no eduru baabi no nyankopon eyi ni firim
Daniel jatabu a wokɔda mu no jatantumi amfa na no anka no Shadrach Meshach and Abednego jafon no yesi din omakwa akobonti nti Nyankopɔn ede onsa kan won dia ama fon no na ntumi anye won hwede a ene bibia akyere wo so no very soon britia wo yai nyame ebiyu edi wafirim eye me modofo pasɛ ya aboagi fosu 19 fosu omrasamo no fosu njanka obibiala enem se futu semi aye preaching kakra na yema okwo banso akwaba emomonka hu se so frinkra ba ha dia oba no so jado kono ha won san kofa na ade mra e fufu aka nya dia oka hu yema no ko wajai hoko na wasan aba nti fufu ne de ya chele pepe ofosu ne mi yi bi omo ya yi ana se omo ya we di kura de ye na mi hu ye buffet no ase tilapia hwan na ukuta operate ni atia serve yourself no ebe ya nke nyai mama bi aka sem bi social media in fact anu oden ebro no fa ne plate na wo kwa koje 7 pedras na duane no asema wo kan se yi me pekes yi kese no na papa we meni ni kapra bada nti yi kese no mama fuzu be manje eto foswa ya ana futu sam na wode aba no eno so ya de modu na pram so na na bebia obi ambom mo asechia ono wo kani mama nchia odifo Japan odifo Japan miwen o fo junction ho no te we nipa odimu pa onim ana futu sam a ewo mi very soon asem a wo kan eye enyame obere ne ntem dia na daruma ya desrede no so onye ne ntem mayen fosu nipa bia ba mabu ewo wiase nipa bia kanoma no ekọ ya yante omu wu ase nipa bi abrabo asesa asai na menwo ba bia mempa ebokọ mempa ebo medana mebo mempa ye kakra o mo mebo mempa kakra mo mo no eye nkrofo bi a mi ankasa minim emom so onum woni red ni ade ade a min nam mempa ye ma nenye sa obi a ye bra wa wonte ye ka asem kye wa wonte manso na wo hwe no se wo se very soon dia ofosu na wo dia ba ye ka ho nsema ma wo hu nyame wo de hyehyɛ na to ama ye minu mienu eda ho udi na sam so a nyame sika no dwete ye hwan dia onu ane dia awale hwan dia Nyankopɔn bibia wo wiase bia wiade dia emo meshes wo ho eti miminu mienu ne de wo tie ne de wo hwe ye tiase a kia fe ntampa fra but yenim ndide bia won twetwede ade na wodi du nwia na nye o ye tufo nyame akasa kire panu bi wakasa kire sofo bi wakasa kire panu bi ane ni wo fie tufo sa ade we na wo ye no jai wo se da uya na nkwa kwasha so dem say very soon da bi ema nyame ne madoso foso nyame madoso do tie na sem no hwe wo ye hyehyeye a anade bibi ye mfato wo foso wan kasa hwe wo ma no mu fie do tie wasam no wo didi kro yi na manere mewa do tie wasam pa no didi a wono wo dibi o but wo ka na kwasi do abeje na moto de so ye papa mu nye sa de ne kwa sana Nyankopɔn tie nti very soon asem na ka na adwuma wo ho ene obi a wo tie a wo hwe ye ade bia wo di du nwia bi dia wo ye no o pe very soon a na wo ye sa de na unka wo nsa nka ho ade na wo ye no enye jai nipa ne nanti na wo twitwa no Nyankopɔn pesa uriya no asafa bible no asako kase wo se ba bi du na ne wajani wagira bonte atwa maame adapa wo so nsem abobɔ maame asum obi adi na se atem a oba na wo ware no no onu na hwe no nom nofo eju sogu no so wa hwe na ma oba ne ho ya kono ene wa ba be wa no ade a wo ye wase no wase se wonte ye yi aso kwa se fruwa wo cha opani wagira bonte atwa na dapa very soon wo kan won kira me yey
It is of us now the very soon as I'm a bar. And no man who a Juma who was a menu menu. Ye nyai manson ade na nya wo dia asase ne wakoto nipa na nkasa kuta paper wunim se nipa na oton paper ma no asase ne ma wo no wono aba kululu usu nim se original paper ne kuta ohiani woje wonso se very soon ama wo so beba wo maso beba wo nanan so ofosu ntiye oni afie bi mo bra enya nkoda na anya o enya nkora na kofa ba yo omo nanan bi asisisem bi onse kromo aye won krofo bi ho a first ni enim yese dan we nipa so mesi dia edan we nipa so mesi dia ebre omu be kowuom no mempese maba obi adi omu be kowuom no mo hu se eno ma ekoso no omu hwe bible mu sa no ma no ade anyame mpe no no enti omu de no ma be kika no ma be usira omu ba no fache ansa na omu ko enti na wote ase a obi hu atwa ene ehwedi mi ayekuro se wo pese very soon wadwendwen eko nyame se very soon nyesa wo tena ho nyesa bensamfu an wodi manso a wo twen manso bi a wo twen wutwetwa obi 19 wa mea pam obi akotena fie wane na yire su ne me su kom de nkolai eye wo very soon nka ho hoso no ma bi atan e wa santema mu a ye Ghana ma mu a me da bi amaka me so ben obi na ne sigusu bebreba kom ko busa wo srepa kom ko busa ni nwa bi ho a kire no ye besre se ne ye ka very soon se nyankopon wo se ye yesa me se bibia wo wiase bia na wo pese unya bidi no ana wudi ye ne nyame dia wa palen bebregu ho kin ni kuta no it wo hwe be be wo se mu akwapa no kwafo ade a meka se ye no eno na wo ye ntime ma wo mmere me ma wo nsia pene enti mama wani age ne wasefo asre dovo so ni pa bi wo ha ne papa ye nti ebi oba wiaso kra wanya sika so odin ye oni pa bi wa busuam ye sinipa so masi de wanya sika onenso ye ka asem no oba mu a ofosuo asem na dai edwo enu ti woni sika o but e masa sa ayin good legacy no e ko ne maso etu omu pia ofakwa kuma omu wai mo matrase mo bada bai ayon papa subai bi oda na dia na ye nyesa papa no nya sika wa busuan mo ba na papa no di ne kure o ka ne kure on fa na fu nam eti abia ka ne ma eti wo pese na futu sem a ye kan say very soon yankopon ne normal wo checha na very soon ampa wo betima nya bi awade na wo pe bi no wo ma obi di agu asama akokato ne kunu so no asama akokato ne yire so na wale na gu enkura ya basa wo very soon no nka ho enti so pese wo ka ho na ene de ye ka cho ne di so na very soon no ka ho ofo so me da se okay enuti no ene afutu sem no eyimritia wo ye nyame ebeye ho senkyere ne enuti no apenisi a wusie no eno ene ye ka kire wone se ache kura no a che ene beche na enka ho da biada mritia wo ya nyame ebeye ho senkyere ne ama wo so watumi asere ede agu wafuru so 0551 now 31 now 31 0551 now 31 now 31 0548 now 31 now 31 0548 now 31 now 31 na yenko enhoma no so na yenko atwetwe enkomo emra cc ana 0555 40 45 28 0555 40 45 28 ana 0551 now 31 now 31 0548 now 31 now 31 yenko homa no so eko twetwe enkomo emra simat tia we ya no nyame ebeye ho ensenkyerene hello 0355 40 45 28 0355 40 45 28 na yenko homa no so hello over so ba nice yey Ofandivia Bokodia. Kama pa when you Omrasamwa more from Baby will be a son of way. Will be a more than Yadobadi has say, where your offer say SK Bolas. Namene Ewadin Momedodo or Boase Coffee Crum, and I give you a better one. Omrasamwas and Maniaquanso.
o papa yi ba de jano amene bi akoso wano no okay papa sa vali sun ya wo kai wa du mani wo ti vali sun won san kebi said na me papa o mna samu aka no wan wo bia wadi agu ya chi obi pa obi da stress na mo sunti sa nya me vali sun on san kan ho wo be so on san kan ho na nya ba papa asetra pa adenfiri enoma ensa foto ababo ni wa dwum nya no winya agu na vali sun nya me e de be man no wonsanka wonsa enkabi na fa wodi elmi odia anya sapa na koso ejanumane ema amanfo me amanfo papa very soon no migiri se oka ho emedie emi shamo oka mo ho e yo wo fa se SK Bullets okay okay yakoko yanim de he 0554931931 0548931931 hello baby afrefre udin be mena South Africa kucha. o ka safre Ba kucha. yetie we We dey akutu amu da mai pa de nyame nhyira mo pa an mo djuma pa mo bo. Na man kam pa na o mama woni na bia nko so betim pa. no okay 0345404528 0555404528 0345404528 and I say 0554931931 yako yanim hello Timeka Ofo ye when you obodantim so stop bo dey kwa Josu Pesi Mwado. yo yetie o Yeno omono ma yako menu ya jene. Batisu. She, I say batisu ebe why na you be dead man papa. Ye papa na ka jo mo gro watu fo no why na you yo anya no nyuma ya oshi. Ye ma me hana. Na ni kula di da tamso o ya ni no. Wa do nya ba nya su ya na mo mpa ya na so be di adama ka wa nya ba ni bi. Pata bari so no ye na juma ya kuma babo a no okay 0554931931 Hello. baby afrefre udin ma me Ekasa free patase. yetie we Anyway, the man is so first name is fa. o say Me so first name is fa. First. ajo ashete ho asam na ade obeka ye wo First no. ya asem wo hello okay ye okay ye afidi lele we dey me baby a che eja tiatio okay ye Baba Joy, if you put this as so, and you are big for Bajoso be away at the kama nyame adom so Nano so, who producer, Nano suspect. Now, Obanda, why are you? Why she papa. basket no da so ba Never have a kind of sofa. Another minute you ran a honor. The amigo no offer, who be a capital TV so. About the way because I say, I crash shapa. They say, dear, And the business the more you do. When you blaze a couple blazer, so. Na Mojuma Palm mobile, the Muslim Mojuma so. On to market, and I know a bit me. Miss Abby, I'm not up on 10. I made it 2 hours off upon 9 o'clock. Yes, you made a some more. Dana ma santimeti about mo fan ko baby dana mo fan ko baby dana baby ade dana ya van to over here fito oba ofutu ka si ade apre de bi amata ka se difo ni bi Nigeria American drum contractor 1 bet ya ni de eya sunya wu ya onim di obenyo Anokwasem abrabo ye nto bo ase no fa ito bi so ade mo ya because was one papa na opa 1 CDB edi atagya ne ma yere no mba na ebi ni ho ade mo ya o na mom enumre wa ma ye hye nkran se bi mpraduasa
Unya wina ni bi obenya dia ento bo ase dia mesre. Enhyo ho akonfo enkwa no aduro. Na botka na Kristo be dia boa. Amen. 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 Hello. Hello. Baby afrefre wudi. Asante ni ofensa bofo. Asante yenti o. Me media me so osuru hira na mamo. Nyamo nka mo, nyame mie mo zinum. Amen. Ya o tambo bi obagi mo wa jombo ne bia ojani aka na nka no. Me media me di munnu Yesu mo jam. E ba sa me be hira mo. Program na mo ye mo bie ni pa mo pa me Yesu ade. Nyame nka mo, nyame mo mo bai. So hira e di gumo so. Nyame mo maduma ne nkwa fa na nyina. Watambo bia obagi mo wa jombo ne bia oso aka na nka no Yesu Kristo de mo nti. Amen. Radio ba odimpaye ba no odina ba wo. Okay, yakwa anim. Yafo frenu nyina nsi akefa ba ku bi na ye di tu apo a e wo fre dwumadi ni mu a 0345404528 ana 0554931931 0548931931 na yemfa ba ku pe na yemfa course ni nyina da emra na wie. Hello. Already divaso. Yeah. Ozo Pizarro ni me do dun kinkes. Pizarro meto catch bibia boko de. Ofoso bibia boko chini apo nyankopa da Roma. Okay. Apo de o. Na ofoso machia openikese o mo Samoa na mama ne kafra. Zanse enye easy. Zanse ni papa bi odru bia se obi oben se afi mu aya na yeyi. Anokwase. Ko pon hye ne de. Na ofoso very soon enche bia de yi. Na se de no panyi o ma Samoa kano. Ediru ba bia very soon aye pere nso no. Na ye nso ye de akoma pa. Any afofro di shine and any afofro di nante. So very soon dear na ye nso ye mpe obi de yi anya bia wo so de be yi sense pani fo bu be se kwa ma yon ko etan kwa wo so ntwan. Anokwase. Very soon dear hu be hia se ni pe bia no se mfa no de ye bia dimpo no e se baya dim se sa bi obi so nya bi ni o eno nya kopon e be hwe so no de ye hira ma ye to so Pizarro kinkes makrao. Okay, enunti no adie bi wo ho na wo pe na se atia kamu a orofo ebritia wo ye mu no nyame ebe ye ho nsankyere ne eno enna wo mura samwa kan se mritia wo ya nsoso no ebebam na wiem die a na kyese wo ye ho adwuma enyu obi na very soon ye de be ma ne simple sa kiso yi mu adwuma. When you so pass and penny pano, you will be catch us antima will be chas antima, a would jumedia way so. Me ote 2 bar for me bomen tabamu, menam soro, mesai and am from. You will nepa at the mammo and net enumerate and net jewry, and until and cover be a chamber of video. Yako computers will be the embassy. Oba mi timi kura. Oso wa. Ayo senior. Me dey ade adan keba product I am me ti be bia me na ma no mu no chef. Dan keba product. We ye dan extra. We won ma ho tutu ni na e be jai. Senior na me sisi ni nso e me sisi o. E na o so no problem there. Senior. We see dan proke. Okay. So we num dan proke a. Okay. Sisi ya we ni na e be jai. Sa. We dey nya me shira. Come on, do back friend dan keba tonic. Muni ma bi o. Minum pa na se na mtumi ndi. Na na mtumi dan so. Me nye bi no no. Oh, Charlie, me table, papa. Sir, I'm fine to care. Coco, you be better, man. Suma, me Jimmy Hoenji, me Germany, and Mujan, and I feel a safe female talk. Timmy Crown from a ton transit. Now, Smithia done fight to care. A boy, my pie, you never run my team, my demo. Every bit I started to me. Boy, Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ne akwara oni mfie dumienu entumi num bi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a e wo man mu frɛ yɛn e wo 0244017556 ana 0266593330 FDA adjebedie nkrato yi ato poku na obi a yenko baabie na oto do nsa suma no te se de yenko baabie aha na na kasa kire wadanfo no nansen ommo ne ho modi sempo wo mpem na se wan pedra obekọ beba no ne dan si wona nipa nim nana ma yenko na menko penku hini ene nubina bi menu anom so obai se wo ko
ɛdeɛ nkohini ne enubena ɛbra Donek Herbal Mixture ɛwɔ hɔ Diamond Scientific Herbal for ɛna de aba ɛyɛ mɛmɛ duro papapa ɛbɔ adwuma sɛ ɛyɛ sisie mu adwuma ɛna sa bɔ nkɔmɔ ho ban ɛbusu immune system wedie ko pebi to baabi ɛtonto aduro pia na nyɛ na ana akɔdɔm na se tomase ne ɔboase kwantempɔ no so ɔne Abbott College ɛna de animhwɛ na kyina sɛsɛ o wobɛdi ho adanse wedie nana medase meduru hɔ dadadadada ago na adeɛ mu da so da ei adeɛ afei ni asɔre o ɛna wa man we dia me da se what solve me problem ya ma me papa kai we dia me nya nko ei Donek Herbal Mixture ɛyɛ memedro obi a onya mfinhye du nwɔtɔ nka ho upa bi atwa afrɛ 0246 727677 and 0200 844 040 FDA agye adwe den kra to yetum Adi. Oi. Honey, I never surprise you. Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal Capsules. Who said that will complain with Sissini Cocoa? Epe Ajiwakade. And no jack a sepan and net. Could the brew. A yama money mema. A yoko ni Sicilia redruck a sepa. Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal Capsules. Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal Capsules. And my member brand. Na a yemay. Na Edusa was sending me bravo we. Sweetie, may you come on, mammy? I drum one. What does ye? I ye chuma. It's a living testimony. Koneko Judy. What can't keep yeah, Edusa Obie to me. I just a pen for. One woman for done for. Any the onion fear do me. FDA, Aji, a dready and cratoi atom. Okay, ya kwa yanim ten. Ena ya kro we ene sompa asem panipa no. Na nsan ya tabiri asem bi ede to ya apron so. Na asem no na awreho na emu nsem no. Eduru ba bi na se wiase se wanya yafunu na wamfa anwoba. Ekwa bi so no na ejai awreho sem ede ama abusua ana se wo asem no afa ho no. Eye maami bia na wone eja wusu dankwa na yiri ekodwa na eduru ba bia so wo ye adwuma na sika kakra eba wo ho ye Ghana ha no o se wo pesesen bi bo se de be ya benya baabi ede utiri ato enonti eja wusu dankwa esanse wone na yiri ne kodwa nti no o si bibi kire no eno kwa de wanye nipa bonesem o ya ade pa Anuti wodi animu ekoto protro ema maami di animu esi dai dan asa meka say eduru lente eduru baabi no na maame no ho adodo no kakra nti no na kira kwan ayira anuti eja wusu danko aye ken wo yesove ya na adwe kire nse maame no wato nananom ense do koton asase no ewo mu a na maame no eyi niti osmanya nko nyemini afa ebe wiase a na akoda ne kotonkra ne waton maame na sase na di na maame di asem beda ye ye bona ha ni abona ha ompese ye kura obi fi ye kura enuti ekire na maame ne se sa na tede a ene de oton no no onfa ni sika enye dai emmere no na chese tete ho sika 1 billion ena wode edai ana sasasi egiye na yemusa ye ho se afaade asase sabre ya me no kase ye ton sei enoti sa so ve ya meka eja wusu dakwai etua 400 maame no ompese obetua biem na awra ho se mewum se maame no oyare enoti no eduru ba bia drogure betwura maame sika wode beto no na panifo na kase se oba bi eyo hina emowure ya na titi o enoti no maame ne na anyu se oni ode beton da na preko no de ahwe ho yade se me ne wo kasa sesi e papa no mpeso obetua sika ndia maame no so tro mienu mani ha han wakoton me plot wo wadi abra men kan che se ton enti ye dia semi atu tv so no papa na kura wo foko me didi matem so veya no eno de me mfa ho eye madwuma na meyo se me ne wo kasa sesi e no alajia woton asase no edema no no mebofotene eni alaji no ekohyiaye. Ne mu nkomo.
ɛna saa bere yɛ ba aba bɛtwetwe no panipa memo akwa aba ofo ya eja bibia bɔkɔ deɛ Crystal Dom bibia bɔkɔ sɛ deɛ adwumadi asitia no yɛnkyɛ yɛ aso nti asɛm ofo so aboagye me nhyɛ sufa ɛno te sɛ deɛ si ba yɛ alaagye ne din ba mu no ma wo saa akɔ asase no so kɔhwɛ deɛ na asi wɔ soɔ alaagye no was started develop asase no ana sɛ deɛ ba na asi ma menya alaagye no so number ma menche alaagye no ho nkɔmɔ wo de se ɛyɔyɔ okɔyɛ deɛ ne kosi hɔ poten ofo me dase o me fa akonya wo so na menkyia me ofa ɛyɛ ebusu opanyin ejadu awo ikurum jamasi ofo etesa me se ne ya wada na ne tena asem so ukuada nti ye tena so no a mo ye se ade tia yentu ho anamo na yenkɔhwe asase no a ye ka ho asem no na yempeni pa o mo ton asase no ede ma no ampa ya nta so anchekura ye ko fiada no ye kwa asase so ekɔhwe asase no nti twitwa ho mfonyini kakra na mse bibi nti yent amfa nto so na ye wie ni nyina akire no na mene ablantia no ekɔ alaji ho papa na oto asase no na oto efie no wagye atum se ne kure wona to asase no ubusa ne boa wode gye me busa no so oto dan time otua $500 okan dollars asem no patwan ano kan odi abrochire dwa kroyim san okan in dollars aja usu da kwa no dan no na asase oto no dollars oton okan pan kan dollars one ka cedis yentie we enti minni edidi nkomo no a na me ka che ne se asem senia de abaya ne se maame no e ka se papa ne nkonto asase ne ma no abla no woyale na papa no e ka se obeto asase na ma na fi maame no ante hwi biem enti me ne ho ye ne dire no wo se ene asase no kura woni anton no to wi se na papa ne dikan aton asase no se ne ono gitumi se wona ato asase no na asase no ono kura no otoma ne ba wo se emfiti ase ya no kura no ono kura no eye senka opese hu maame no ko dum asase no de nye papa no de maame bi dia alaji no so pase hu maame no so obo papa be me ya papa ya mane enhu no awo alaji to wie no ero ye ne sa ne opese hu asase ni wura ankasa ana je usuna maame no hu maame no wa ma no enhu no nti woni de ofan se a bi ko maame ni bi ko ye kan bi ko wa fim se ne ye kan ya nti wo na adwen senka obekɔ asase so akɔye bibi nti okɔ asase so ana maame no eba be ma na no ye mene ne kɔye no ekɔ stop no ba alaji nkasa ye mu no ye kɔ alaji kura ka se o se me kɔ asase so me kɔ no be stop me nti me so me nye so bibia bi ampa alaji enye ho bibia bi na asase no kura no alaji asa abɔ ho ban kakra ko ne na gata bi nam so alaji aye gata pa dia ma asase no a nsu ni nyina nam gata no ma asase no afa no ho aye den adi nti komoni ya se aladi ya tu ensa afre no aha no omla na ye ni nyina entrance na ye hwe kwampa ye fa so a sasa no office opa ye beton ediama no ti aladi egitum se aha de obeba nti meme da no me wo fia no sa afre me ese wonu so ne papa no asan edi nkombo papa no se nka ondi ko bo so me so anko no so ebe abetu eska no me se da yanyi biem ti aladi ne pa onu de omla na ye ni nkomo ne hwe ba bia de nkomo no ebefa ti alaji aja se ehye nyame ya dum a obeba fia ti ya hwe alaji yen twa alaji ya asemu kwata bisa ye beda ase papa isan se wa ya de ye di kaka kire biase ba nyina se ye nankasa no ye hyesufa de o se emu etumi eda ho na awia bom eno ti se agya wusuna na adwene sa asase no ba betwa sika na da bi si alaji no paye to ma alaji no wakɔ gini sika e de afiri agya wusuna tie fi asase nyodia wakɔfo obi asase ekro no de ye kɔ na ye ne kitima enkɔtwetwe nkɔmɔ simadu so emra de si a eye kitima na kitima no papa no ye ka nuru a enuro ahabanim no so nim haban papa na said na metete won frama mo bisi kitima ye aduro ni mamento evie obi a obese aduro no panipa mema wakɔ aba bibi abɔkɔ de me nkopon adum sisi mebre no ye hwa aso tie nyina no ye hyehye ho kakrakra simadu so pepepe na ye se ye so de nkomia so kitima so ye te sei
nyankopon adom bibia sia dansidie so na no dene ano den papa na sia abrochiri foro so se do musi efre wo no ano den papa bibia na mko mo ba yenti o doctor kitima de ye ba obi anim se infection asem ne ye beka enti ye ne ya ba beka kire o se yale bi ti se infection gonorrhea syphilis HIV ana se sa yale ni nyina eye moa ene de ba enti sa moa no so no se wo mo amfiri wo widie mu a enya de bi se wo betima nya ahoto na sa moa no so mo betena wo so a o mo de ahotete e pa na ebrɛw enti yesrew yan kitima heba center ye kwa na abeka sa asemu yi na ya sa abeka kiro se sa moa no ana se sa yale no ye sa timi de wo enti wo be hu sa akura ketewa bi ye de ya wo no ye oba na nso so one be manshi ada na nso so me pa chew na se bonka na se keka no se obeko doctor na so wanya infection sa nso na e wa be man nso so a ono nso so ya de wo no nso sa mre bia sa na me ka kiro ono nso so ne be ma enyini da se wa wo akura bi na hu se ne be ma enyini da unim se infection na ye ne sa tutu america na fa no black kitima heba center na ye man eduru na no beto no sanso ne yawo be ma bi se ono so de ne be ma ye kese kakra no me ka chi wo no loan spend count o de ne de nso timi enyin se oba no enam sa antimi anasa awona kwa no amfo mi yenti no obo se na nyin se na sei obewo akra no na nsem bebre na aba no ho ebi de ehu kra mpo ne se akra no obewo no na obo hu se sa akra yi ya wona ba kama enso na ye mu ade amfo mi sa asemu mre bia nipa be ebusa me ho question e pa chaw eye no krosem pa na medical so aka tro se sa yale na chi wade kura ne panea wo se manya gonorrhea syphilis enti HIV me ko wo panea manako ebi ntimi sida ebi se sa amoa no kura wo mo panea no afi na wo mo esa strati wo hu ye ana so mo wurawura awidi no mu ye enti mesrew oba wo panea no wanhwe ya obo hu se obaka se bia yare no ebeko na woti ho abo se oba memo jeje pepe obatu ani kwabrane oba ma na adi mensem no me se opolisu no bo se be ma no nyina ayeketu abi wo de ye hwi bia enyeye mesrew eba sa wanhwe obi ti ba bi obaka je o se bra na wo oba ma na obetima ma na aye bobobo obetima ma na aye kese me pa cha wo bra yare no wo mu no mesi wo ha ho ebi ntimi si wo wiase da brakitima heba center ya na betima ma kitima heba pada no ya de boy na kan ho na so no moduro na wa bo nse mampa obema na agina brane na ye boborobo medical ka tro se sam fresh mu ya o mo betima kwotena wo na ase abra me pa cha otu nkosu egu na ase a ahohye bi abeto no na no kra no wanhwe ya ebeduru ba bi odi shempa bo manye yi medical ka tro se yale we anase sam fresh yale anase wo HIV sa yale ya eyemu atutu amerika ye kan jiro so wo HIV mu emfa enum doctor de no by doctor de de ebejujuwa no na emom kitima heba center de no ebekum woni nyina that is a doctor is rutimi sa yare no police wo me se ya fo ni maka yare be me yansa ye so obi atiato ni nyina me se mo mfa no mra no ma je abrante no okofro na mo hu se na me ye abenetere ye no mo fre se kitima so mra achekura enti me fin se ase yare sa de ase me fo so no odi ase enti me sraw se wo HIV eduro yare ni bia ofolisu onim de ye onuma brofu ni de na obete ho pepe nkakra bi ba onum ye de na obete widiem se mo na begu widiem ankasa mo ani wu afi widiem mama ho ato enye se eye secret ade o mo abeje enipa mo abeje HIV enuro no amanfo boot ankasa ofolisu enye yizi asam na ye kan disia no eti mesira so wo HIV a entra ba bi ntwa adwadwa ese wo yale ano no doctor mintwa no ada obi busa me sa semi na ofosu aboaje kitima na mse debe esi ade no wasebia ma me makan krata so me se omukọ hwehwe mu no emwa no enni widie no mu biem eno ti adanse die doctor nene ade chi ade sanyina amanfo frɛ me ani o esi ade de me ankasa me di hu adanse me se ofolisu me se enipa na me so obi frablo chire oba enani 2 days time obeba bidura bebesi bia me de hu amane beba bebo mate ajapade bia menya bia so me de beba ba chire enti me sire anya se ofolisu ye di agro se of the bibi ba so obehwe ne ho yare ankasa wa ha na ekidio
ana me dia duro no ma no no se ba bia duro no pese wo man kasa ba no be tia na se doctor kidney dia mi kwa mo adansi ababa wayi na otwemi no sa azo mo dia chinye no se wo ba emrofo ankasa no wode wo beba mama se wo yare enti me hwe mo kwai enti me siraw onim se hepatitis B ni papa me se yare no de ade ba ko ofoliso ese ni pa hu ni se yare no sa infection no emwa no yare bi obekọ akọka ho wo widiem bia na se wo widiem se wo ulcer se wo yefun yade se wo ti yade se wo sisi yare ekọka ho a yare no ko enko na wan hwe ade be chinchira boso so na yakomfo so na so na infection mo na ye sa ade eti mesiraw wa wo tie nkan bia tutu amerika ye wo kumase abu akwa matadi church ho a ya ne twurubu akodua school no ne din hwe enum uduro na so woni ayon totontoto a hwe number yi 0246 91 47 17 17 0539 70 68 81 me pa cho kitima heba center yes manu so bi yes manu so 0246 91 47 17 0539 70 68 81 ofolusu ade ba ko a ehu pa ye ne sesi amanfo ho adwuro mu pa ne cancer no cancer no amanfo ho adwuro mu papa me pa cho se wo cancer bia na sa da se da onufum anase wawodia no anase ye wade bi wo honom obi ase ye frɛ no se tumbo ase de ebe soto no wan hwia wo toilet kura na ayese utumpo no wo toilet na ewroba mesra wo sa problem mu nyina tutu amerika fa bra obi anim se ha ni ade kitima ha ba center wo ba ye beka chiro se 3 days e hwe wayase nko de ye ye firi honom ama ho atɔ se nso abeto hwe anim a woni problem bia se wo ye be ma na me pa chaw wo me ma se munya adwuma maka chiro se koko ne ho ahoa no enkum be ma wo e ma be ma ye mre na infection kasa de emo ni wurawura be mani mu abe ma ne sa tweko sa eye tietie ate so de ye hwia enye ye ohun wa hwia wo tv ase we mu broni pe 200 years dia asa no contract no na wo so de wo 3 years say unwu free wi ase enso nyankopon anye de a mo ne sa enti misrawo obi antutu mrika na omra kitima ha ba center wo beduru ho no ma me pa cha infection nko adia infection na say HIV nko adia anase yare bia ye muwa anase muwa na edi banko ade efa se wa anase me pa cha what you say enkonkon ye kan se kura entisewa yare ni bi wa ya ne blofo nti wo kan twa ya ne bebire nti ase entisewa ana bibita me pa cha tutuam ka fabra kitima ya ba center asma no wo de ba em kan kire me se mfuturu maka cha se ye wo mo abi wo honom a wo mutumi etra nipa ebo hanom na saa moa no enkusie ene saa kankane ene nipa ene saa moa ne timi tina wo mo kitima intimesro tutu amerika ne bra kitima heba center na ba bibia be ye kama kitima kila kwa we your number no 0246 91 47 17 0246 91 47 17 0539 70 81 ye kumase ebu akwa matedis kumase ebu akwa matedis oduru ho no na ya ni twurubu akodua school no na di hwe no oba beto kitima heba center okay kitima heba center ena ye ne wo mo atwetwe nkomo no papa wi no medical culture se sede wosi ekura enuru no ano odene papa yade bai ena ada no so kwankora etete wo orofo ye fanko kitima wate na kitima ebetumi ama ohun atumi ato asemo wi sensensemo se wadi obi anim akwakoto na sase ama no na adwempa watumi asida ama no woni maame no entem ete kakra bia wadweche so wawu afiri wi aso akoto asase no kesi alaji so beba ha kina alaji be kwa akoyire no wagini sika etietietitia omna sama mama mitio ofosu we de tiawa alaji so beba ye hwese ono nso no sebe mpredwa nyankopon nka na koma na omra
so open asumdwe dia sana because me manu ayi meduabo e wa asase no kwaku alaji na nkasa me hunu se nyamesu ni yeah sanse oye na adwene se omfane sanka o baabi a woni alaji no sabe won tete baabi a nkwase mato ka obekọ na nka o develop ba won so to ya che o hwe akire alaji ni hwe akire eto se fa me ko mam no akwa na mfa na nkwa na wei very soon asema ye kan se nyabote nyankopon wei akwa wei a waye maame sei na da chi se nyame ampata ne nananom ne manom anhwe no mo kobre very soon mo nka ho hwade a odi aye maame nanu a ye wo fie ne ho soame maame fru steps ye den ma no wa man so a ne ho kam na japade ente se na me de bia na me kasa so nyankopon mo obi biara se nyankopon mo obi biara na obi anso nya dom kakra eni nachi se maami wo dom bi di nachi be me enan ya na se menu a enka otimi se sa sabe maami kan sa kwase because o mo mabre se wo tia mo se friend say owusu da kwa se wan hwan am so esobe ya kwase enka obetima se me matima fa telephone afro what da me sa me busa ay friend say nkwanta bisa afa kwanta bisa friend no fa me na me friend no fa wade me to ha no wodane me ne wo butu me so wo ye me doggy o so wo mami peje me na yo ade achi bia no wodane me style foforo on wi ase no ani ti bebreba o ma poncha che we de ani ada ho do ne wo kwose masan a yenyi na chini alaji no sasase no ye ne ababo na malaji ne saka sasase no but ye be ma me no so ho ato no na alaji so ho ato no sa kwase nde ne ho akam na alaji nyini sika alaji nyini sika mfini ho because asase no anya ne dia ne ye ne fa ne se obi bebu sase di ntina akwa ne ba bi a ewi ase ne safety first ebra maame ne bai na duro kura ya atwa ma ne kura na na ode sika wen ye na ode bedan ye ne bi ti de ese ya nse beboa no amansa eti wo akwe no trase si ye no masundue mo aboa because maame no enkwa hia a che sika short ase eti se maame no won kwa ti se na che dia 1 billion ko fabra ni nya bi nto aduro ma maame no wo de 400 ba ya ayi we boada ye fre wa foko ken maame no kwa fa na nyere ti de no panse ka maame no wo hu se sebe wo de manu susu na maame no sebe wanya yefunde ba ko onya no wawu no eti maame na nya yefunde nti wei wote asimponi eti maame wu ya enka hwan na ne kotwe manso akwai ko bedi yani wede nyame adom maame no wonya nko ba bia efre no beba eti alaji wadaro ma ocha yehia ye supporto e wo lisa asase no proto 1 billion na besa ko animu anu de meka chemo dia ande be ko animu alaji ne bankasa so otoma ne ba no wa blochiri to ne nkasa ne mo ni sika no onkwaje fi akwa no fa bi nsoso e de bi be ka ho ne de mama maame no maame no nkasa asase se be pre wo Jeffrey alaji nsem won de so ton an oton no anya bi ato bibi ade ye ne ya adwen ejada ho a etum bibidi ene ne ya adwen okay eno ti nyankopon hye no ni monyam ochina da alaji si obeba bi piem ewufia na alaji no mebo na baso papa esan se ohwe kwan a wo fa so no a nyamesu alaji ki ani free so ki enko na abro sansi so na akoye manso nenso duru ba bi na ko hye nipa bonfo a na ma wiase kras ebrabo na bibi basa alaji so onim se ye maame bi dia wo babasia bi dia se woton na se maame ne kwa na se ton afa me ko maame ne wo enne wo kyina mpeso de be ko maame ne wo minwa ba ko Germany ko fiusu ofin suta oso ni malaji no ho ankasa no na sase wo alaji ko no ni no nan mi yekeke kan se amanfo so afa ekire sase no omo so nya mbeto alaji onka no obi se manso kura no mbetwen because fa de asase enye yize ukofa bi won alaji wo de ene no omna ntentene ne ntrase tete na maame ne ho nto no so nto no okay enuti no owusu da kwa no eso yeso be ya no onfa nse ni tirimu se odeka okwa akotua se ne yiri tia won moni kunu abati se won pesika no pepa ho na alaji ba gini sika se asase ne maame no dia se nno achi ana hu se maame se bia ku se bia nya ado wanya yafuru anwo ba anaso wawo man baba ko wa ya nkonam dia ene na busuafo ni bia pie anunti adwobreo maame ne ka so oton asase no a ye ne ba yan hyehyeye
na ya to asase na ma alaji foforo na ma me na nya bia to aduro na ne ho atumi aba no aho ne ti de jambo wure eno ti owusu da kwa no onfa nhiri ti me tetetetetia alaji to ane ya 400 amano e kira kwa alaji be bagiri sika de amano na alaji mu edu e tetetetetetia yakoko yanim ten ene yako eno ti ye nhye sufa ye di kaka cha odwumadi ewi ase eno ti enne no feedback no adwuma ye no enne ye de baako so ebe ababa bishim apawa baako abishim sisi na twem sisi ya me basisi e orofo 21st clinic is sciatica expert you orofo sciatica expert no eno na sabri no 21st kene kwa fa to ne matri so say obi antime ne ensase ateka yade no oton 21st kene kenkwa ene timi etusi ateka yade no ase eso sisi fa usire onako koba kosu nase intirim yade ase ateka okotu abui osodi abui odaho abui ya papa 21st kene ke ba ye no wo mo anu wo wo edam paso no waso mu nyina yade amene o mu nyina ko mu dwuma so yade be na de ba 21st kene ka otumi tu ase emfa ma o mfidie pa laboratory scan nyina adwuma massage no so adwuma kama massage no oba massage bema massage oba no atwusu de ope tetetetetia kuma se ye wo ahwa adabraka ye no sompa tv sompa fm no ene wa abrusa kromu wodofo ye ko ne kotu ya dia so obo ase cancel quarters call junction do me market e popuri mantem kropum enkran sunwane nkranza tachiman 21st clinic so nyimini 0540311311 0540311311 edu papa petimi tu koko ase ye 3 co capsules koko master ena mekanfo na mede emao ye koko ye ya de boni o koko eno na kwasi broni friend natural pass ye orofo yentuye koko na swate edu papa 3 ba center wode aba no o manfo dodo no a ena akire gusu a etuom koko ase ede amawo mu koko no duru ba bia adwade ahonam ye ohene uja onan moja efirimu ba orofo wo be makora na ekoba ne sa o mema yo etimi ekofom orofo ye ko ne ko ba 3 koko capsules koko master ne fantuye koko ase the kolinaka ba dani heba misty heba apidank ye kwa ibenya bi ato 0546 107107 0546107107 tabita ose clinic tabita clinic se men kan to say diabetes prostate infections na orofo obetu ase no de ama pa ya de bibire bia da de beko tabita clinic no orofo onna na chi emfa show de bia da abibiduro so anodi tu yade ase massage ne adwuma kwanya obefa so obedidi nyina no tabita clinic obechi odi nyina home care no so adwuma enya asem ketwa na nikase me wom se emema no entie ha adawukuada ene yawade bia no free prostate scan no orofo wode afidie no ahwehwem free na wamma waduru no kura so sa ateso abo mirim ede ma sanse tabita clinic wabini kumase fo ho adwene Ghana fo ho enya asem ketwa ahodwo daban Cindy Junction eho ena wowo ahodwo daban Cindy Junction eno ewu kumase kurupum ha enka obenya no sunwane takwa de takwa obenya tabita clinic anopa no so nwumire no nan wapon free joda ekosi fia da ena woye adwuma tabita was a clinic 0260196219 02606219 0260196219 0260196219 tabita clinic Apostle Dr. Amegashi Apostle Dr. Amegashi na sa papa we no Amegashi Herbal Spiritual Center on the dano hwe habanduro die papa we wonimu na die efe nika seme wom ne se wo bowura hunhum hwe yade no no de aduru na kan etitia meritia wa bia no yade no na watumi atu ase no de amawo Amegashi seme kan tro se yade bia fa breda no wate osofo su edu ba bia mo yade bia di na me na ye wo me no na ahaban ehye mensem ye bia mensem na ya haban orofo Apostle Dr. Amegashi onim haban su enim no papa ye ko ne kotu yade ase kuma se macro old police station ho na ubehu Apostle Dr. Amegashi macro old police station ho enkran takrade ubehu no enso ewo ho kama 0547044307 0547044307 Apostle Dr. Amegashi orofo so be TV papa now they do juma hwa asem peni padwumade ya
Osborge Enterprise and make am for no na mede na ma wo was what the TV papa the fridge papa free broni chrome aba na se wo hwe TV o de ba ye do Finlandia brochimemu no de hotel TV hotel de panebre na TV no de bon ba bi mi aso a enti odofo was say what the Samsung LG and a Philips so aba fridge no so ano de pa Osborge Enterprise and a se men control was one kofa the phone and from Ghana for there be unim Ghana for suban duru ba bia ye weda no hana no dene agrada atisi mu abunsa say na wodi aba die ano dene pa UK na odi efri aba na wokọ abu akọ atwerebu akọdua JHS no ne no na eye di hwanimu na wokọ Dr. Mensa Aston wa fam ho so atasi rank ho a ho na behu Osborge Enterprise TV papa fridge papa 0277788845 0277788845 and 0244363663 0244363663 and 0242026375 0242026375 TV papa fridge papa Osborge Enterprise and I make come for na media amount free medical care free medical care life care clinic a life care clinic no and a free medical screening every omanfo no odofo say abana wiye say elson so dia yenko life care enterprise life care clinic na yenko ekoye free screening ni be bebo pa yenhwe yade ha yendo so yemfa aduru entumi enkan yekọ adumo eho enowo woni Jasbro construction no na edi ehwanimu ewo train station na nche ho pe orofo yenko hwe yenkyire wom se wo pe ho nkomo enkomo bi adia yemfre wom ewo ahoma bu iso 0594242528 0594242528 ye free screening no life care clinic and so and ede aba ye kwa ko yanim te na ye ko ede akọ ma me mo akọ aba oba pa wa mi ade ne so ama me aso green no me ba twan udin de say ufiri hin na ba ye me ba cho me de afia akoma me fredua me ma mi wa ba fi happen na ma me wasma de ba na bone tofa ma me na ye ko fan ko yanim me ba cho da masipa sama mama konya wi ba so mtieti ya ne se ko fida ko asase na wato no onfa ma ade ntome ho tintini tieti ya no onfa masase meji masase o se wana asase de he asase a wato no me ma me mokoton ma no den wokoto ye me ma me na me ka so okoton ma no me nua e wokumase ha e no frɛ kyire ebe ton ma no a me wasem ade beda me no se na no bi etie bia on te bia wo kana se efri hin ne ko wie he ne tenten ne tieti asa me na na kwasi kwa yie na de asase no e ma me se me ni di so na ne ba panyini ata e na ne ba enemy nyesa no nkwa so na ya asase e doso eti ma me na ton bia de aye de opa hwehwe ne ma ama de amatra so mfie aduasa miensa enie ma me na ma ne ba firi kumase abeton asase na bla minimum hwe ti me ba asame no muka se ma be ma ni isi subiem kopem se mo ba bewe ye ba ye ko e wakobo aduru papa yi ba ye obehwe yi se wabo aduru se dana na ye twa e wa fidie isu yi esere ni nyina wo mgini to ka jam se mi siswa emoja ne begume eti me so me fa me pe enkosi so abele emoja o ka sa ho na na wo e ba cho oni me na na e ka so se usiswa emoja benwunu sana me pa me nko me ma me mo enu nti na ma me de me ma me mo so e ba tie sei no wo se usiswa emoja benwunu me ba cho ya na asem sei no kadance ye wo ho a naka ye hu kwampa ye befa so esan se maami obetimi akwafum no akwa akopra enti ewi amede obehye ne nsa osu siso moja benwunu me ba cho maami na sasa ye so waton bi adi om so waton bi adi papa enya no kore
ensase a o ma to ensase ben kono mienu pese no ma to ama me ni me nua bi ebi de aka nyina ma me na to be nan enum aka maako miensa eda ekiri eti dia me de na abaka akwan ho na madidi so enfie bebre no eno ena ne ba so ono to a ebebo ni din sade o enye nti o ma ne ba ene free kuma so ukro no ye he aduaben me pa try okay bofotene ekokuru ni so me say ye dia asem no beto apono so no na ehu behia se ye kokuru ni so ekohwe no kwasem bia ewom san se asem no na odwene ho a onte ase ye se maame aton bi ni maame nnuanom so aton bi na abraho sem ewo emu ni se eduru ba bia ho se akokọ batai se ofiri mu a na nkroma edi ne maso akọwe maame ni maame etukwan omai se ya ade se kane maame wo ho a tie mu se ehun se ina kebe kwa na kokọ se chibe mu akwa aba obozo mejosa ukoye hwehwemu maame ewo aduaben ekosi sen obozo mamfa nchia so nkoma nana bedide one minu aba kwa ni refini de kakra so exos ewo da ban side ho waso exos amam me ka exos na no me kodi maame dwuma me ba na jateye wose nam se asempe nipa dwumadi nda bia ye tabo amanfo nti se me koye no me koboa se be ye maame ana afoforo bi o me ba bia no beto ya me ka ese ya na se mu bia ka se ye kwa se no so me bre ni so yo mate oboso em se asem badwu e ba no mo a yetutu ye nan ne kobo aprobo na ekotietie mu na asem ne ba ye no mitu anamon eko eye aduaben ho na bram kokuduru ye no safo wadawro ma se utie mi fa video no to so mame be ko ye na asase o moka ho asem no ehwehwe na ye maami no chi mu se ebro be 2 acres or 3 acres but sanse ye wonso obi ha won mu ni acres ni mu mi am de mani kotu awi siku hwe ni de asase no me fa ne be 1 acre de ebedu na me ko ye na ye papa no wadoso a o mabọ aduro wo asase no so na mi busibuse mu ama me kutiti amanfo a tintintintin mu nyana se ebra ye maami na o kasa no ni nuan mo bọ no kwadu bi se waton asase bi de ama ye papa bi maami so wonton nti bo moden etimi hwe mu akọ ensa kan ye papa no ye papa se mo kan nyina na se no kore maami eton asase no a waye ho krata nyina no de ama no eti se maami betra fidie so no kasa asase no onton ya na se maami no twatoro se no kwa de ni kunu kura be ka so waton ai eti na ye maami no so kire se asase no onton nti enam sa no papa no so kire se asemo a papa na be kan ye ni kunu be kan ye no omo so enam kwan so a omo eba na omo so omo ban traffic nti na abitom kakra eti omo so mbedu ha no mo a ekwan ya maami ne fa so oton asase no se maami no anka na koda ono so oba no ode snap di gosua obodua wo fidie mu ha ai na omani abro omo mizie no omo kase omo so omo ba ye maami wo maduru he wo so ibe frɛ omo no omo so omo check omo keka ba o se se maami kasa asase no se wanton a ene nyame ne kure ne obodua nti nkwata hwe o se obi a omo eba nti ofo mi tietietie mu ano na se wutimu se maami a wote hei na busuafo se ne busua panyin bi betena ha nyame ne kure ne abusua panyin no metibaka se omo ya aboro ensase a omo ogu hono mo a so wo hwe ba bi asase no ben kuro no omo tonton asase no ene ye papa ya omo ton asase ma no oton asase ni bebre ama no no ai wonam kwan so oba nsase no metibaka so oto ba almost 48 acres maami me ba waton almost 48 acres empokra no kuro no edru ba bi eso mo esi police dan apo friend say police station e wo krom ho e ma police fo no bi kwa ko papa na on pese papa ne dia asase bi wo mo nti asase ne de wadwiri bi agu ho pa ene me ko ya asase ba ko a eto aso akoko kan ho no ni nyina papa na to ofo papa na oba ha no no onye bayira adwo na maami mo busuafo na de na mudi mo ho abro sa eja bu enkasanche mi maami no oti no de me nana no de hye me sase di hu dwuma se na wo maami ba nye bia bia me ba panyin no sase ba ko e ka me yensa maami ko ton mienu ba ko aka mienu no maami se on na ne dia
to what the amo be or the I am me a Greek. I know the I mean come ho and Nanchan. Mammy quite a man who the beard cocoa. I will baby papa be and mammy catch them. So mammy quite a man need you. Now made the man quantum did this one. She said, Minimum Yanam dear. Me and cocoa nature no beast to say. It's your banner at home. It is a siano or more madria men. And no madria cocoa, no one more but your mammy bachana. Mamma is an idiot. But come and son. To a mere tongue cropen who crat our yache. Or mammy sick any be, no minimum. Tisa e come you no dan chain, a mobra. And one can say, I told for fro, more be of free stresso. I was so. One so e come you, mamma the eye cocoa. And Ancha was one idea. The atosubium. Mamma, the Americans are a chain home man son. Adige. Emma ekodi abrante. What I dear back. And I say, Mammy, and Sasson, I want for we are you see a fear the Hujuma. Many Hujuma, me the Hujuma, me and son, a foot town can see me and son. Me and son. What to me, a banty dark yam, up to my to secret. Mammy, cheme, Asemno Ancasano. I just said, sir, or a fan wa. Near Waweni, near Canny away a comma son woman. Say, ye be a crab free more. Busiano Mudio Muabro. Of when in the prepare. Because of the entire Mammy ba. Of on some coy and no. I sent penny per Debbie Ametaka, some bar. You could remove one son as some near between one among. Yaminico dark no crowd, me no home yame a bufusa. Name or Bush opinion or better anoma. Now, how much less a mammy did not temono. A Bush opinion why a buffo. The old talk your to man. Men never catch all, Ofo, and so more go on home. Ofo, what do any boy? But I say more bear, almost by 56 acres. Mammy, me ba, oh. Mammy's one. Mammy, a day. Mammy, I have me ba. Yeah, but one no also casa. Ofo, mammy, a bush opinion or better animal. Mid-year, the American said, why a buffo. Because I see a word of my two cronua. None cares and can sass and come chain. None can be a commutras and can be in Tilimano, a coin on Befas one and can Tilimano Matimiano. Ninino, a Bushapeniano Amomatons Atinina. Now make us a crown for Mimini say, Assassino, a bicra at the ho. And not dark also, or no Sikakura na wato Assassino dear, Ofo, a beggar said, Jedama Mika say was say, Assassin Fantuano, just in Nano. You can't have ya just any court because almost a pay, of what dear Busiana bro. As I say, and now has almost 50,500 million. Na they are mobile. I just have power with this in the evening. Nanyamia Duma Ochna. Your fan full story. Sunset, Yakoi Rimunaba. Or say, we are boom. Now you won't cross in my womb. Say, Mammy, what told me, Cranwa? You must have a sign what on. Besides, Mama, someone more me and son. Or be the Biabe. Or be so to be a cuckoo. Near Musa, Mammy, never chef away. You're going to buy a bank cake and drink more. Yanni do neck and drink more. No key. Yakona, Yanni do neck, and go to drink more. Say, if you say, Omunu, a papa. Yakona, Yanni do neck. And more see. Only Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital. Omo ND donate about Mr. Exo Abegaso Abebwa Memma Papa. Di memma Kajamu said, donate keno. Abwa Memma Papa. Dr. Memwa Kwaba. Yeah, Fusio. Penny Pabi Biaboko, dear. Namadum Pajon. I do not can dance deal with ya. So, hey, do not know. I dance dear. Yes, members did do neck in one dance. Yes, I have found Casa and Quan Numbi. I blanted back could be quite them in Pessima Bunny. I will find Casa. You're Bahadumna, and I heard that even mouth. Blanted back could be a shuffle. So, deep one dance, yes. She, Dr. Yinju. That's that everyone was or your soft. Oh, do one dance here. Oh, yes, for your soft out of Bayano. Soft. That's what he did. You wouldn't want to dance you. So, when you with us, I chair at your four.
ɛne atiefo nyinaa diamond scientific herbal sɛ de bibia yɛ ba yɛde yɛne atiefo anasa ahwefo ɛbɛkyɛ adura yɛde aba ɛnam yɛ saso ma yɛde aba no ɛfɛ no donek herbal mixture bibia yɛ ba ha no ti ɔmo a ɔmo ta tie o program yi die ana obi a ɔta ahwɛ so mpa bia no ohun aduro yi na deɛ ohunu da no anasa deɛ ɔnte da no deɛ mesrɛ wa sɛ ohunu na nwumre ya mefa na kuta fon a twa aduro no ɛwɔ tv no so na fa to fon no so na me aduro no sa de pepi kyenye ne a bowura drugstore bowura pharmacy bowura herbal shop bia na kwa wo se patwo aduro sɛ wo bi wɔ hɔ so ka sɛ oni bi ebi no hɔ a ba bi a wo gyina bi afrɛ ne sɛ ya asantema ntam ha sɛ yɛ sirim sɛ yɛ oti region sɛ yɛ voter region ana sɛ ba bi a wo bia no frɛ ne na kyerɛ ba bi a wo yɛ de bi ba hɔ no mo nya bi atɔ san sa de papa de also obi anya so mfa so donek herbal mixture pɔnyi sɛ da wodi ka kan no ɛyɛ male vitality ka sɛ male vitality kyerɛ sɛ ɛyɛ mɛma duro boy yɛ fɛ no abadum mɛma bɛma on de wɔ se ne mɛma sɛm wɔ fam yɛ ka sɛ mɛma sɛm wɔ fam a ɛyɛ ne ma bebree ɛne aka bom one obi wɔ ne de ampagya koraa obi wɔ ne yɛ tena bɛ 6 months ne 1 year bɛma ne mpagya koraa ɛnu nti adan na dwendwene ɔsɔ ne pakɔ no wɔ kwa adwuma na adan ne su na adan na werɛhoɔ ɛwɔ ne mu sɛ wa wɔdo ne donek herbal mixture obi wɔ so ne de fosuo ɛsɔre all right but ɔhyɛ adwuma na se a eni ahi bia na kagya ɔba no bɔna adwuma no entimi enkoso biem ɔmo kɔnkran odu adwuso no ɔgya ɔba no wɔ kwam srɛ wo wɔdo ne donek herbal mixture ahu nya sɛ ɔba kɔdi nkɔmɔ wɔ abɔnten ama obi di wasɛm akɔ sanse nipa na wɔne ne kasa no ufiri wɔ wɔn baabi a wɔde wokɔ timi srɛ wa eni nkɔmɔ wɔ abɔnten ade ya bɛboa agi aware na si wɔnom ɛyɛ donek herbal mixture sanse sa aware no asomdwe ni mu a affect wɔ adwuma affect wɔ makora wɔtete wɔ mu affect asɔre a wɔkɔ sɛ wɔn asomdwe mra aware ni mu sanse ɔba na wɔne te no ɔnya onua ba wɔyɛ wɔyere edu na dwo ayere no wasɛdeɛ paa ba ko no sɛ utua school fees atua dan kai bibia no wasɛdeɛ ba ko no sɛ ɔsɔ ma ɔba no so ani gye sɛ wɔbɛyɛ saa deɛ ane na donek herbal mixture so ba bia wo bia wo hwɛ bia no aduro ne nie sɛ nete otia no aka hyɛ so a wɔde bɛnom anu nti hu nya sɛ oba ko fa cap anasa wa ko fa atre ɛwɔ abɔnten anasa ko fa atre ojare ebi ko anan wansa na ko susu ne be yade kora wo so ade ene no kora sa ahye so mesrawo sɛ wo yɛ bɛma wo yɛ ɔba osisi yɛ wo ya paa wo tena ka mu kyɛ wo yɛ police ne ugina wo na so kyɛ soja ne ugina wo na so kyɛ wo yɛ kuani ukɔ afomu a ukoto osisi so saa wo 50 years efi sɛ wo tena osisi so saa be sɛ 50 years sisi na ayemre sɛ wa akɔkɔpɛ do na knibi e wonya bi wi afrɛ ne na ka kyerɛ sɛ doctor mi sisi paa mi ntumi nya mo hwɛ sisi ade ti mu mienu ya kyerɛ do wi abɛsi afa aduro no obi on ma sɛ ne de etinti no ye man de bibia ka ho obi ɔso ayi ma ne fa bibia nka ho anu nti ye de number egu aduro no ho anasa wo hwɛ TV a hwɛ TV na se a number si gu TV na se sɛ wo hwɛ TV na se wo tie radio a me number ne betu dwa ye wi afrɛ ne bia wo bia no ye no ebedi enkomo ofanso ne maka ne se me sa ka sɛ obi o ha okoda na dwo a efiri bɛsa na dwo bɛsa 9 akɔbɔ na pa bɛsa 6 ɔbɛsɔ de adwonso saa bronu se frequent urination ɔbɛdwonso saa ma de akye anu nti ne na mu nyina na sa na dwo nyina no wa nya na papa bia na anu nti ade akye a odi kra nkwa adwuma so na sɛ otimi kɔ adwuma no so a otimi nya adwuma yɛ san sɛ wantimi ananti ne ho nya dene ana sɛ ne bɔ dine mu kra no kra hyehye no sɛ wa adura wo hia ayɛ donek herbal mixture jutɔdo do no nyina e ba betwa ebi wɔ ane de anya diabetes obi wɔ so wɔ diabetic a ɔnso bebree ebi wɔ so ne prostate no sɛ ha ba ho a amane dwonso bebree sɛ na titie bia no ɛno no nya problem yɛ problem no sɛ unyanya donek ni bi sɛ wade kye anapa akɔkɔ bi ne to drugstore bi e ben obia pharmacy bi e ben obia no wura hɔ a ɔso pe donek herbal mixture radio phone no mu tie me anwumre no asɛ ɔmo hwɛ anwumre no ɛyɛ 0246 72 76 77 0246 72 76 77 so for na say aye busy a patch for second line we say 0249 20 82 52 0249 20 82 52 they can say any man say oh look mo ye na do na dem mo yima na free mu ana e pa cho say oba nka ho a e dene
oba no do na mo nya bi ani a e de na utimi nko odwuma so anokwasem sa so na oba nka ho obobra kra ohuna no anu ntia nua ma no mpato de anyi mu mfiri mu oba se eduru bosome so na ta obakwa afikira wa ya se ka wo de anu nti efiofo edwa ye calendar se wa eduru obehia aye donek heba mixture obi a mense na sha se ne ba eba enanso ne bi eba nansia ana enenum ana eba ba akopɛ ba akono kra na mayi ani yetum se wa kokopo donek ni bi wo to a number gu aduru no ho for number se no na afia nche do wi obesi anu no esan se de oba besi anu no no different from se de be ma besi anu aduru no anu nti na ma ye ka se ya to a frɛ ye nche do wi abesi anu aduru no me se wa ba bia wo bia no benya do ni bia to se o nkran a na se o pa bi atu atone a pato ko kan shi drag lane ko kan shi drag lane repash heba tinatat heba kingswalk heba capital O2 heba o munyina o ba bi fa ko o mo bene commercial bank no ko ha obi aba kyerɛw dudu bia pa bia no se wo nkran ne mantama ba bia wo bia no ko obenya bia atu ato se wa se wo kuma se hade a ene na atadwe wate dende ba bia tu no to kuma se bia do na ko benya bi Apidank, Danny Heba, Fred Mens, Ozon's Chemist, have made pharmacy, or Munina to a drone be. Anna Rock Pillars, or more Fred Mens, have made pharmacy as you saw labor. A labor, maybe a transport and one, quite maybe a total. Anna, as a pharmacy, and so Kennedy PZ, and I said, Doom PZ, also quite maybe a top. Or more share Maria, or more Sunane, or just Sunay for, or more wholesale Mayano, a green light pharmacy, Mosaic pharmacy. Cap Heba, Brekum, furniture Clement Heba, I was station one now. Okay. So north, and I said, wow, but furniture Bamahu, GN Bank and opposite Donek and a Buho. Sanderson, oh, hoa, Patrol, Abbott Sam, Heba, and so a Buho. Then I have a will be on window for motion and I'm with Sudan say, I'm a drabonum, would be Shadia and a joke, or another too many and a journal. Patrol, I Donek Heba, Mr. Station one of my Okaso Bisename Heba. Okay. And I said OB Heba. Take the phone for A Mensa. A Mensa. Kept coast Nasa what they are and a Boachian San Pharmacy and I said Boachian Heba. I could to grab a market. Do not come by Salam as I can say. A side energy booster. And I said I am my energy. I don't tell whom you said what to energy drink. No what to some more del goom. Said a bear when I was there Juma. So one do ya. About a bestu new system. And I said more energy strong, but more what is strong. Ade channel pa o sora kwa odwuma so anu nti ya se to fa ebo ba ko ekum no ma be se du oba ne sade a ene na wo so ko pedo na kribi na auto ayin fa na wo mikro ma komanda ya na patcho fo ni kire Mr. Sack drugstore okay be bia wo bia no se wo go so a patcho ja heba be bia ni fa mutie ni ana se Western North fa mutie ni fo ni kire be bia ni Greater Pharmacy ono ana ye wholesaler ha enti se wo Western North be bia na so o mpese wo kuma se a furniture Greater Pharmacy okwa dodo bia pebia no de bema ana say Raphael Heba ono so awobi Kinako Heba na say Mr. Nyako drugstore ono so awobi Ghana high fa na wo ba bia wo bia no do frɛ ni a e be kyerɛ say ba bia wo yi do na kana bi wo ba bia wo no do na kana bi wo no na ba say de betu dwa na fe opanya to na dwuma die no so no pacho enie aya 0246 72 76 77 0246 72 76 77 At our second line in 0249 20 82 52 0249 20 82 52 Upon you sorry mama ncha me yonko ba ko o Ethiopia na ofre ofenso abofo okay and abrabonti wakot na Ethiopia o monitor show no Facebook okay and nti Gloria say wo teme nwumre a me cha pa yakopon ka ho ene de wo ye nyina okay ya ne to neck edru omodia bagwa so Diamond Scientific Research and Alternative Medicine edru omodia bagwa so no enya asem ketwa kra nti no panifo eso ebetry ahwe na omo husede emu adansidie ebesi akrono drowi no emu adansidie ofia o emu adansidie ofia papa enya asem ketwa drowi emu adansidie ofia okay yakwa yanim ten na yakro eduru baabi a medical kan na ewom
sɛ akɔdai wakɔtɔn plot ni bi nanso so yɛkɔ nhwehwɛmu no yɛnhwɛ plot abusuapani watɔn na nipa baako na wɔtie si mo abusuam na wɔtotɔ plot no basabasa saa no enti ɛbɛboa mu nie ɛno ti yɛnhyɛ hɔ nso yɛhyɛ hɔ nso ɛbɛboa yɛ paa na minim so wɔn bo sɛ hin no wɔn aduro ɛyɛ asɛm foforɔ papa ɛno ti no mo deɛ mo yɛnya power we mfantoɔ yɛnya power we mfantoɔ yame yɛ adom ɔkyena bɛsa atabiri ɛti producers mo hwɛ na ɔmo so wɔn adu tech kora na ne kaba na kɔma duru a ɛyɛ asɛm foforɔ kwa o ɔmo na samoa ɔfɔ so de tiawa aboa na hawa yɛn hyɛ ne bɔn na no megyina ha kan sɛ busuan no mmienu nyinaa no ka busua pɛ na ɔbɛtra na no yɛbusa ne record na ɔsɛ me bɔr wo bi na yɛde me kɔtom utie da no wɔsɛ me bu wo bi na yɛde me kɔtom na asɛ wɔsɛ na asɛm bi ɛsɛ no no prison to ɔso wɔ buru wo bi saa na busua pɛ ne ka ho the same time so George saa na ɔma wo mu nyinaa yɛka nyinaa yɛnka sɛ obi no me George ɛnyɛ ɛwɔ kwan bi so yɛmmɛsɛ obi adwuma mmom aduru baabi na leader odi w'anim no sɛ wotie ne record na ɔsɛ me buru wo bi a me da de ne ma papa no sɛ meka kyerɛ sɛ busua no magu ɔmo ho anim ase meka kyerɛ ɔmo mmienu nyinaa because de mu yi nti nkyirima na ma wo ɔmo no daakye de no mbenya asase a mo nananom pɛto mo hɔ no mo tɔn ne nyina ma nipa baako mo tɔn ne nyina ho ɛna panin so bɛtena ɔno so sɛ mo tɔn ma de ne wɔtɔ enti sɛbe ebi kura na de ɔno susu sɛ ne wabusa tiafo kura na watɔ no de ato because sɛ mo tɔn ma japade me boa nti ɔno de me mblemu no ɛwɔ kwan bi so ne mo de me pɛsɛ mu sɛ Ghana nipa ntie saa de wi oto ade afiri obi o ne sefani mmienu no ntie ase a wo a wotɔ ye no wo gyae to na wo hwɛ akyire tis ebi na yɛ kan ne allergy di ɛdan no ko betimasi o oh yeah allergy ne betimasi bato opani yie obi ho won pɛsɛ no me ɔno bɛkɔ na no me aka ne ma because allergy no to asase ne ma ne ba eti sɛ ne ba bɛba na ɔkyerɛ nko bi kuta kosuo na ɔbɛbɔ odua ɔmpa asɛm to ɔsɛ mbɛba ne aka ho asɛm to ɔtɔ asase to saa na yɛbɛka kyɛ yɛ nua yɛ ɔkɔbɔ adure asɛm ne ho aba asɛm deɛ wɔka sɛ wɔse mogya bɛgu deɛ ndeɛ maame oni evidence bi asɛ obi se mogya bɛgu ɛ police station asɛm eti mofo so me nkasa asɛm ɔmo a ɔmo so wɔakyerɛ sɛ ɔmbɛba mo no ɔmo nkasa sɛ ɔmo nsan na wɔkyena no case wei yɛ kenkan wei wie a your friends LPMs ni ade wi a yemfa ne fu yemu yema kwa mo bi ntia na me pese metutu makoti bi wo mo bi kapa producers mo hwɛ sɛ afa ba ko no be frɛ wo mo kyena go yemre no san sɛ mentinyo ma bi ase wo saa asɛm bi ho o yakoya hwehwɛ mu ahu de ɛkorɔ ntina o ma no de sɛ ɛyɛ adua ben wo ho mo de mabusua na yɛ de abusua aduana aduanafo a wo adua ɛyɛ adua ben eno omo yi omo ho saa no we break with mega cash orofo yenko ne kopa sika nto eboto mu ate esan se kwan bebere wo so efa so edi pesika nenso so no se yekɔ na yekɔpɛ mega cash ni bia ebebo ebaba eno nti no star 426 star 6 hash star 426 star 6 hash orofo ebema prompt messages fele ni nyina beduru baabi no wose mobile money ho anwa na de ahyehyem or for 50 pesos kura no utumi edi enya sika papa ebetumi aboawo na National Lottery Authority omsa ehyaase unimfie dumotwe a emfo asem emfa enkoso kra wose mega cash lucky boss wose win big live large na yekon akoyanim ten na yekon akowei ayiesie wapani wo guesten omono asamoa odimfie duowotwe miensa enkane kotoko players no ene Ghana footballers ya omunamu bebuo ene obemonam honam ayi omu ya no enana twetwe wo mu enunti se ye kase edin pa de a Augustine omono asamwa pani a wonya ne ba bi kro no wagidin ewu kumase ye pa na yie enna sabre ohwa ho hyehyeye eti da TV no so no abro papa enya asem keto akra enunti aguna abusua pani yaw adi aguna abusua pani kwakupoku na naboachi yi adom otumfo kuma fi hene na na bafo chei
enso nana baafo che akumanfu hene ankobia hene eno no nana ade mununkum eye twafo hene asoko mampon opapa ene opani Kwame Brobe wanya ne baabi kro ne maame ne oba pani Adwoa team ono so anya ne baabi ko ne yire ene oba pani ne yire ene Madam Cecilia Prempe mama Konadu ena dodo na de frɛ no ono ena sabri no ote yi paso eno nti maame yemane hyeden man kafra emma enso ena edidi so Augustine Asamoah ewo US abrochimem Josephine Asamoah wo Holland Rosemary etua hene enso ewo Dubai market heya ni chese Kumase Priscilla Asamoah enso ko China kwaso sa na Portia omono Asamoah enso ye adwuma konfanoche abaya sabia Mrs Gladys Osebozu enso ewo konfanoche Joseph omono Asamoah Robotech group no eno so emu na wowo emanana de omodo so ye papa na ye hihye enso na edidi so wo se eda memene da no 10th May no wode no ebeto empam Holy Trinity Church eno ewo Sepetimpom na obekwa akopɛ no krabia ewo Sepetimpom asiye anopa no dru na pombri mu no wode ayi no so ebe hihye so ewo Sepetimpom funeral grounds ho pe ene odu Sepetimpom a opani Omono Asamoah ka se hen ye na yi no a obia becho efrise wagidini eye papa ne kwasi ada so Holy Trinity Catholic Church na obekọ ne na ase asore eno ti abusuan ede yawo ede se omafo nyina yi se omade nyina omwofa omonana ne omo papa opani Augustine Omono Asamoah ne usual no aduru ho esanse ade to wani enye wa na yiye na se bakofo ruadrugu ntino bewesere se momre na momeko ne momo emwa na Lawson Beverage se me kan cho se ode Durema Bitters abadwa so na ode ginger liquor no so abadwa so orofo aponto ne abadi tu nyina da ensa ebetumi aboa pa nuti yenkope bie ebetumi aboa pa 0242133577 0242133577 Durema Bitters so twabi ne gina wo na so pa orofo bia de no ane club bia enua ene club eno ti unifie du nwotwefo asem koso ba pemfo club yefo asem koso obunya de ho ate atesuo no a utumi se blog no na sani ya na akono yi pa udidi atwetwa bi bobi wate uminim ebetimi adda ho na watimi atibia di obema wo kala ni na atoso kama orofo ejuru ba bia obedidi a pe club ye ni bi aponto ni abedi tu ni nyina no club ye na meka fo na ya ma bia enua ene club Omono Asamoah adua benfo asemi mewura ho ama busua no mewura ho ama busua no brother be o kan se mo se jayala omu abusua ni mienu ombeta hanyina na engoye sana meka no ofosuo hwe eduru me bi ade omo ye no me se omu nsi omu kirase no mu nsu na aniwu samre omu nananom omu prasas ne to no me se ye kan santi gidie ne ye kan santi asem a omu gya baabi bo mu santi die mu ye chini abusua pa ne ye de as efie agyawo ka wo kura de nka asem iba nka wo kura de udin mem ka wo na wo bo enkura charge na 20 sanso ene sai na mo na sa no mo ya nka ne se mo tondi eno me ma me friend kawo se oba tan wo no ka so no so nyon nkyene bo de wo waton bo agiska ne biadi yo foso du mebi na ukoton ade na ma mbidi a ye ka na nkamefo a wo kan wo bi ano kwasem so tia se wo no foso de ye ne togbe ahaban keke azigblibo sonkalu kagoka from Benin yakumi bema ne ho de ne ho de papa toto gbe ahaban keke no wadwuma ewrade nyankopon Ghana fo nya ne so fa so Ghana fo nya ne so fa so pa togo aso ye tesei so e boko na nsem asi wo no nya asem ketwa wonim se so fo bi bayi akuno ono ane baba eye baifo wakuno so fo no so de bia so no so kan me kan me de yesu mo ja kan bayi anim so ono ane baba akuno ye pese e kama ni party ase bia nse e che togo ha kan aba keke samre papa edi dwuma na manfo so mo hu na che o mafe no na mamenka sembi togo aba keke eduru mebi ohwe na hu na nye se watu kwana so ko ba bia
papa ne yɛ adwuma na mpanimfoɔ ɛna togo ahaba kɛkɛ ɛyɛ adwuma ɛma wɔ mo na yɛ na eduru mmerɛ bi wɔ atogwe wokɔɔ na wode wasɛm kɔɔ no na wasɛm mpie nkɔ baabi a wofie waa ɛno nti na togo ahaba kɛkɛ papa no se ɛntra hɔ ma sɛbe sunsum bɔne bi ɛmɛsɛe w'abrabɔ ɛntra hɔ ma sɛbe bayifoɔ bi mmekum ɛno nti wɔsɛ fa ho bɛdɔm ne kɛkɛ togo ahaba kɛkɛ fa ho bɛdɔm ne kɛkɛ ɔse wɔmpɛ sɛ wode ho bɛdɔm na bɛyie bi bɛhaw anaa wodwadie bi wakwantuo bi ɛbɛyɛ basaa yɛka saa sɛ mu yi papa yi bɛtena kasa durumɛ bi a togo kasa ne wɔ su wa wohwɛ me wa wotie me bia me se tuo mirika kɔ togo ahaba kɛkɛ so yɛ wotɔn wa yɛ ntɔ na deɛ tie nie togo sɛ wo ba wɔno ankasa na deɛ ɔde bɛka saa spirit na ɛha wo no wankasa ɔbɛka hyɛ no wakɔtotɔ aba ɛnyɛ wadwe sɛ togo ahaba kɛkɛ wokɔ no hɔ na ebi a wusuro na mekɔi ebi a mogya sɛm togo ahaba kɛkɛ ɛnyɛ mogya no wotwa ɔnyɛ dry pocket togo ahaba kɛkɛ sɛ bempredwasa wɔnyɛ sɛ waboa na emom adeɛ kɔkyɛ wɔ da woka ɛwɔ sunsun mu papa no nyɛ saa baabi a wokɔ yɛ a ɛkɔyɛ saa no togo wɔnte saa tromika kɔ togo ahaba kɛkɛ so yɛde namba nto dwafa wɔsɛ bɛbɔ ho ban na ka to wa bo se sika bia nya accident yesi asem bia si nipa ba akofo de ono nko ade wanwu nipa mienu de wanwu wo ka se di ntra mesi wu a ye wu bebrebe nya ni nyina na se be preduasa ofosuo eye nyame nkra bia ton eye ni ankasa ya trase awridi no ma bia hu se meye na maye wo bo hu ana kwahye bia ku afiri wiase togo aba keke se fa wasambra oma wa buruchire enkoda no wonte wo mu nka oma wa buruchi wo mu kwa wo mu nko adwuma wo mu ye bia no wo mu de tuaka wo mu nya kapre no mu de ama no ma me yi me se ntra ho bo mo di tu na moko togo aba keka so ye obi bebu se togo aba keka wo ye fa me se adwo so kwantimpo yi so wo fa figya se ka no aka che mate ni no se mate mesi wo bomfa tieniye pa o mesi wo bomfa wosi bomfa mesi wosi besi bomfa hospital junction etu dru hon magina ye de number na ba betudwa bo modern fa number no udru afre ana wo traka mu pe fre togo be ma nkura na ba befo abafie boni bia nim wo baabi na wo pese wo ba na mo woni wo bia wo beda togo se bra obema wo baabi ada ma ho ato a baabi abeda no bayi togo fie bayi esu ho sa nu bi na o ka kire o se wonsu fie obema bayiye a wo hawo sunsuma e hawo owuda obi ne wo da enoma basa obema sa spirit na dwane togwese wono de oda nyame o se kowa sode togwese won ka se nyame ni ho kowa sode na emmom sunsumu nsam ne de bomodin na fakodan togwe kowa sore o se nyankopon togwe da nyame onu anka so nyame di na mom spirit wo wiase yemfa yani hu ya o yew o haw wo yo ba spirit ne wo beda wo no won tua bibia ma won to confirm ma won si dan ma enso no beda ne free e dan so sa na no e ma no ma nyina asai titogo aba kekese be na so ye ofosu obi na obi tikam yemfa togo number entudwa na wo fabi ne number ndo so party bomodin one fa kra family to 0244 48 47 47 0244 48 47 and 0244 50 66 20 0244 50 66 20 and 0244 50 32 0244 50 32 when you to ba keke na mentisa number yi o behwe se sa number yi tuntimi mfa mu ba kokra bibi tu we togo se ma bibi meto ansa na wapene kira kwan samre ya fatogo aba keke number no
shrobi ehwa yim na wo kire tu na mo ko obakoto papa obekọ obakoto no wo ye adwuma den eche se wo nkoto gwe se de nani abre ene ohia nifie ho se wo ba na so be soto gwe abanke kare a mesere wo de animgu ase ne be kofi enkoso no hwe wo de koka wasem mese maami adwumre bi a mese gya adwom na wo kọ ne kakra o ma na nya kwa o mama na se be o munya kunu wa mama ma na o munya yire o mukọ awade ani asan de o ma besi o mese nya kwa mese Ghana ha ya santefo kasa bi se domani sando so takache wonko abusuani ma o maye ni munyamfo no sunsumu ne ye sen kwara no na wonnim enti do se de nani abre na togwese bra na so ye oba na so ye a ani ehuro anase esu a wode baaye no obekọ de ani je na ekọ ọmọ obi abaye na emo no na baye no obehu se we na hawo togwese o dan bi ho mi ankasa bi me se sa dan no wura mu a wode wachi na ekọ wo pese wo hu de wo hawa me se ni togwe enkotentam de wo hawo se ye oba se ye o maame se ye wabusuani bi wo hawo wabusuam wo pese wo ku totwene togwe se ntra ho man kwada bi anase abusua pani nko fantini tankoto enkoto efrese fradaka emfa nkonkosie busua bu a wo bekọ ne emranti wo fio ni wu na merwa de te wo enye kwa ntito kotogwe abake kaso ye wo se number na efa ni nyina ye WhatsApp number na obobo ni nyina ye WhatsApp wo ba bi a wo se unsa no twa na ye WhatsApp gu ase entro wo se ye WhatsApp ye frame ni pasumasi me bon ton we me ma me di se papa di se emo a me pese wo de boa me ni se wo ba bi na bi a yade enti wo pese togwe ba wa so ye okurom na wono obedi nkuta wo fie eno ma wo togwe abaka kese frɛ no wono ba nhyehyɛ wo betu ka ba ho papa ne timu nya den oni pa wo chicha obenya ba bia antu konkran so aje kotoku oho na na so ye wo se branches no eya doso enti papa kumasi ade aha na headquarters wo kon ho a seven peonfa aware wo ensan koda ofosu efa number na last yenko okay ni padodo no na akotogwe ho na omodi ye sanity enti otifie die na wo ye wo so ho kyerɛ wo eno tina togwe se bra be fa na sanity e tie 0244 48 47 0244 48 Saba we die ofre tu ba ubenya wadwuma mu enoma nkoyi a kotogwe abakeka oton ayento bebi ade asi obi ade ye to like so masa ngwa de ye de pa so obi amba me se me ka kyerɛ yenim de ye hu bomode mentra wo kwa tuanamon kotogwe abakeka edasi nyame akoma ukwada ye ofia okay ukwada togba habakeke e ofia ade bia kyerɛ wo so no ade bia ye kwa nkoro bia no odofo yenko na ye kotogbe ahabakeke azigblibo sunkalu kagoka fijasi akwantempo no so osu besi obomfa hospital junction omo frɛ number no a ye de tutu dwa no a omo ba be fawo na ade bia hia bia no tugwa habakeke tumi ayi ade afiri so no apai fa hodie ni wogie ni yedi ade ama eye tugwa habakeke yankonko yanim na yanko computer so ahwedi embrasisia Ebi ki aba ko se eze di nu frani abaya no a mani di mu ebi ni paso eye di paso esa do be abo mo beji binwe paso abo mo beji binwe rana benu bio paso e abrimpo mo so mo beji binti eti fifu e maminti ana fifu e one more the way fu e one papi paso paso e paso inti fifu e maminti ana fifu e one more the way fu e one papi paso paso e paso no minyansem wonto mani pa wonya mfiedu wotwe ensese apemfo nom hyene so se FDA agi dwadie nkratoyi atum se opedudu etu a fra homa turufo 0533 770 490 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa
Womuji international awards ahodo, womuji local awards ahodo. Na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa. Womu dia bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a woma gidi womu pa no. Eya sciatica ena stroke nso de kwa. Diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha baby a wo mo ho 0540-311-311 0540-311-311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na nanu me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afeina me beko me nkrata krani Hey ene me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otuadi musa no Oh Express Group adarumenti akwanti wire for opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK and Germany say e to ana se visiting so a Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia and Germany mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi do wako Dubai, Qatar and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor roundabout Hwa Accra so Omo Carnation First Light Tema Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From Omo Ahoma for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Caritas Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10K Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay, we are so pretty pajumadi. Adofo ye be stress duaben asem na ye ka no ye bofotene akokuru nso na na wo se ne maame nwia no ene abusua pani no omuba be kan nsa na yetumi ehu kwampa ye befa so na mememe ofosu aboaje de ye furumu ade no me nipa miensa ene omu tinkonwa no omu ncha asase no obi amfa na de na obi ani din ko obi ade sa de kebetunya bo omkwaku eno de ka best me catch ase mo say before you problem ade bi wani kwase etwe ho manso hwe ade dɔɔso ne se ye cha de chenye na abusua asante aye okwan ye fa so che ya ade yesi o kasa bi ni wa mansan ya ofase ni ade ampa ye gitum but we de baba yo te maami o te ne maami te ase wo nwi se je mi apata me ne mo ma se busua pe no de hye sebi atukwan no ma ye na mo pe na chira kwan na to so fi sa busua de maami a sebi wa ko ka ko divoa wo mai se mo te se o nantwe ba yi wo fofu banye krom wa e wo gold ne adan wo hihia enka mo ntua na mo nkɔwe ada sapede ade wo eti abesre eno ma te se de wo ka asase no sebe maami wa nya do aboa upotopoto a ombi uyi na maami ni firi mo nya yi because kanka bi wa nya record unya ne mankawa eti se maami ne kura ni wa ne ma wo ho eno
na ma we na sorry na we ni mistake we na me dwa ne kakra na say maintenance say omukoton ba ye no sika na ni kwa so som kra kena wo ba bi gina kakra na omukoton bo se me da me mpe o se ne sa na te dia e na ye nche na me hu me ma me chefa tie na musumu mu chefa no bia mo mi obi die sa no bia mo obi die ba wo die koton ba ne ama kakra na so aje producer hwe na ne pe busuan pani no na kana ekyan ye ntie fa asem wi mema meto apono so ni wi asem no yenkon homa no so 0345404528 0345404528 0555404528 and 055131 0551 now 31 0548 now 31 yenko enhoma no so na yenim komo se mebre ne kra ya ya asem na yenko enhoma no so me de da bia ma asema meka nyina se wo abusua pani hello yey bedi denie original pani yenti o mebre no asan no sa eno time ni bisa no san dire e fa ko na wo so maxia me boss o mura tamwa eni senior mai kokosati kokosati ne cha fa bo aba so bi ma je wudi e bo aba so fa eni ni je ni bi se ma ba okay hello hello yeah you space ni ya men okay yenti o opo na minya omune kana abaya na ye mistake baba tu se na mo ti jesu enya e ma ni akoti bobo akiti mi se ka na ibi ka na wo ji ya ka re ikana o na ye mistake no ko push kana ma o mo ako ai ya me pa da okay hello afai yey Abrane ko kontrata wa matama sumu ko gese bela ndi se ya mumpo ya yempo oba ana na be mo for ma samwa de sino oba sense mi ya ba na se bi de ni ade mani na fa ba bi no adodede no mo ni ko sumo na so se temu da chamba to aso a e be se be nyum bebri e de kam fa bi so apede no ehem kosi asie e ba si pe no okay me kra de ma adwira me nyina ne se asase no omoma so be ya nche na obi amfa ne de na obi amonko obi de tititia me bre no enti no nyame ya dom ahwefo atiefo kina ye bedi hu dwuma na de abusu apani na ba oncha asase no ye etia because enkonko ba ne se we di bi na we gi no mo de ntokwa kra beba we eye no okay birthday no me yemfa bi ngu TV no so we awodadie enkoma ohema ade papa bi wo asoase efiri Mr. Eric Eji na ede man bane baba we so ekọ ade ohema ayi ne da so no na cha we efiri ne papa ene ne maame ho wo soame ensemfo eba no enuti ye mano awoda papa efiri ne maame ene ne papa enso eho yesesa no we so arena of love omo nyina ese wo secretary omo mano awoda pa onyini emeye pani papa na ontumi entoto na omakuo no enso enyini emfa enko nanim na we so free brothers and sisters we say omode awoda pa enso de mena mom and dad enso eka ho to Golden Girl Student Official so nursing training school we so free mom and dad ho na de mano aha na bre be ma ye de asempeni pa dwumadie no asi okuafo ko adwuma wo pon na aban dwuma so se oye na se ukọ pension eno so enso eye asevo fro so aboaje mene ma pamfo adwoa so ene da so no ebe ma no awoda papa ofo so aboaje mene ma pamfo se bi ni odi a makramo me ko long time